Nyom adioson nan. Onyankopon adentina wasum yegu kura na wabufu erishi wadidi bi enwan kai wasafo awoto won tetete waje won se wajapade mantam no Sion bepa obetena so no ma wonan so behwe da amanfo no otafo ase kronkron bia ho ade nyina watafo tietiem wahia emu wasi won senkyerene de aye nsenkyerene woye se nipa wo ma monua so kosoro diribebu kwaye mu nupa na afe ehunwini nyina wode akuma ne asaye abubu wode oja ato kronkron bia ho wagudi ewudin tenaye no hufi wokan wo akuma mu se moma yemia won nkofom preko wahyeshi Nyankopon ahia nyina asase so yenhunu yensenkyerene odiyifo obi ni ho bio na yemu biara nim dako a ebekọ akosie Onyankopon on yehiafo enka ahohora asem nkosi daben otafu hu wudin hu fida ana adenti na wotwe wonsa nifa yifru kukum wie won nanso Onyankopon ne mehene frititete oye oje adwuma asase so wona wode wa hoɔden pipe mu obubo nsuo atwease ati nsuo nu ani opeche bonsuti wode no ye esresofo aduane wona wuyi nsuo ani ne esubontene woma asukasi a esene daare adekye ye wode anadwo so wo wona wasiesie akane ane owia wona watwa asase anu nyina hye wona wo ye ahuhuro ne awobre ka yese atamfo bo Erade ahohora Erade na omajeje ntwe gu din hu fi mfa wanya nkukukra nhyɛ moansa ma wure mfiri mobrofo krada ma wanimra apam no so na atimodin sam tena bia ayya sase so nkukuamma ma de ɔhyɛ no so mfa ahohora nsane ma ɔmane hunufo ne ohiani nyiwudin ayɛ Onyankopon sɔre bedi wara wasɛm kaisa de nkwase abɔ wa ahohora damu nyinaa ma wure mfiri watamfo ne wona oso tia wonu jejeja ekosoro daa yi